high tech. With a moment in our cover your life, we are second edition of Time with Management. Until we share opening esteemed members of IMC and lawyer, your mama cover you. Yeah, Stephen. The name simply be in a question and you say, we address it to one and your management was say, my supporters in so. Madam, Mamma, okay, it's yes, so you bet you have phone yet you for you. Say, Omajibre, na Omoshe. Said you already can't come. And check crime management, it is our initiative we buy. Say, the man supporters, Quenya, na, you know, my team quit home. No more Busa in semi course of club. No, Nampany Vopa, Mapa, at me, and ya, a Quenya, a Yoma. In there, away the second edition, a Yaman Guan and buy Yamiadum. You other members of the team. And open the power in our account. The dimension of Mr. Kwabena Asensu, Director of External and Corporate Affairs for Asante Kotoko, Okanyewa. South and Mr. Richard Osei Abutu, the club's administrator, and also the Kanyewa. And a very young Epanipa or that I am Sinano, a year Nana Apenkra. Akwasi ewa oye otumfo kontumbonia fere ene ene na so do tunan abekantim no a obenyin se besa hodo ano ye nyina ya bodi chido intimate ya okra ye be manana edikai ashedmodi na se ebra obenyi ye sponsors no aye na mamamfo nyina ehu omo na omuso sponsors no so ho se the omo ye no yesu ye ni so na eyefe in zambe e manana e the sponsors no atuga na yakawo Lawyer, that's it. Pa, chia employing for you, a chia supporters are hoodoo. When a chia will be a Edamasi, and my fisher passo. Nadarma, SSA, officer say. Na Kotoko, a tumpon, a pijako, so, not fun into a perfra. Any kind of work work as a high sense. High sense, as a dapa, Nedima high sense, a tonton, fridge, general household equipments. You know, high sense Ghana, Alaji, Adamu, Edianu. Edamasi say Masokotoko, ABC Dam, Gusu Sokotoko. Edamasi pa, they are told to be a cover for a financial technology company Omuba on board this year, this season in a normal chassis. Omoya Numa who do be internet so generations no can. Almost on a can one boy and a fabu census. A Jumano. Yes, woman, my ba edge fabu census na ye. To say they did that on the derby. Omo bois Jimatech 4. Ama I improve Jimatech system no. Our day a year fabu census. Now collections near you in Ayashe. Send a bear be a better prefer, be a better be as. And to cover for no or Majumano no. And I did also be a Alpha Lotto 4. Alpha Lotto 4, where I am said obviously buy also tie cheaper and I'm a cocosra also. Yeah, I call draws maybe a mile. It is a Lotto party, the Alpha Lotto 4 or Mudiachi. In the country, water hydrate. Water company or no my issue how do I say Benusio or Park where Benusio fee baby
le country mineral water ọmọ na ọmọ de ma yẹ na ewie so a ya yewura ebedura company budukwan nso so fruits company a fruit juice ahodoɔ bia pineapple mango watermelon ahodoɔ nyinaa ọmọ yɛ ọmọ sa yɛ mu chips so mango chips na ɛho nkeka ho na ne nyinaa ọmọ yɛ bi ntu per fruit juice papa nom dia natural fruit juice a bibi artificial bibia ne mu a de me recommend ama na yebudu kwan ọmọ ana ọmọ ta Asante Kotoko bobo ko yachi na yan fan chat okura the whole brand ye no masai efimi enu mu ni ye no mu guso ye ntare hyem fiti yi last yi nyina fiti mpanyimfo kosi nkola no so youth team for no so ọmọ ana ọmọ kete ye na bibia obia so ehia bia ode maye enti e best supporters so say obia patronize THB nyoma ni omo nyoma hodo bebre enye Kotoko nyoma ko ebu abo nsem she t-shirt white bi ni atro THB ho ebu ho a na ye nika bi ebu hu say operations manager damenya no she na up and down ni nika ni nyina ye THB for enti men stress e bia ye Kotoko ntare nko a omo bie shop ewo labor amekom nche honom so mo bie shop ho enti obetumi akọ wo ahwe wo hu ntare hwem bibia wo nya bia enti we ne aseda ye de ma sponsors no okay nti ye beta na masi na ye beto adwumadi so am ye na ahyase ye ma na to aso na ono anto no mutu efa season ya ye wie first round or second round was starting ambo ban na management edigu kwa mu a ede abedu samre bese na attach ho technical playing body bibia ede abedu samre na man supporters na enti Leonard Medase mo amonim season ye shase with coach Karim Zito ni technical team omugusu ye adwuma season no mu ama yakobo bobo tournaments ahodo ewini friendly games no keka ho Africa yeso ye ko ye mo amonim de ekosi ye de ko ne first one na de kwara for mo ba Accra ye ko boy match wa Accra mo ba Accra ye boy ye wi ko Nigeria so ye no mo ko share 100 to aso na fe no se to aso ko Morocco na ankoyie ho na ankoyie ama ye fi se omo ha ho keka no wo hwom bibia no mo buru ye so eno nchese ye no mo ampreso ye no mo presu bia so say he who fights and runs away lives to fight another day enti omo ye besa no machia biem emrepemu no ye besa kire omo na ye share league ya se so ide egusu league no mu outstanding matches I bobo ye bo Africa the international outstanding matches ni bi ankoyie ye draw baako ye win baako na ye lose so ankoyie ni nyina ma how my enti ye be season half season ni be wie December no na ye was second ye the second position which na ankoyie but ye na koyie but ye we course redro I dey kwa wie no ya enya enim de kosi wo redro I koko lusu ye factors bebre high yes aba ye so a enoma so ankoyie no ka ho na January mu say the first match dey share January mu no na expectations no so enti ankoyie no yeso ye wo so ye ho kire coach ene no crofo coach so ma ye hu se nyoma bi wa ohia enyoma bi wa se eboa no enti eguso hwe nyoma ehia ebeboa no ne bibibia na mo amonim adwuma ese ne sitie you realize say deficiencies be abababam enti to beef up technical staff no ya fa one physical trainer yenua Emmanuel Nyamecha ne ene no honom ojaye ho awa nkran na ensensem binti ese ya fa obi fufuro aye frɛ no Emmanuel Amate Akwe
ɔno na ɔyɛ physical trainer sese a ɔne team wɔ hɔ ɛna video analyst so yɛde early cobbler deɛ no wɔ hɔ dada na yasa de na ama na ba nti wɔn na wɔn aba bɛka ho a yɛde beefy up technical staff strength no sɛdeɛ bɛɛ biribiara bɛkɔ yie and as to complement players no energy no nkeka ho no so no yɛne catapult for edi nkɔmɔ catapult yɛ system bi a dem bɛhwɛ aborɔfo no na wɔn hyehyɛ ayi bi a ɛsɛ singlet half no ɛno no check players no obiara work rate ne obiara strength no nka ho ya order biribiara dada aka agreement no nka ho a yɛbɛ no wɔn bɛ sign ne awie nti we sure say but before the end of January there ne no ma wie biribiara yɛ kick off from February na no aba na mo amunim youth team no so we go so hyehyɛ we ikura mpo mo ball match last week omo match no enya ambaso nti the points by we yi omo ball match omo win 2-1 yeah youth team coach Hamza Obeng or bono juma yi pa o tititi enkola no enne wo hwe performance a game omo de ball ya na omo say next season no promotions be fi youth no one of aba senior team and only idea mirror otunfo enti o si so say yenye youth team no enti idea next year next season you go we never start next season na dodo na be fi ho e be the 1 or 2 be from outside and now be na beka ho just to solidify the team no there but e bit me assure me say you be rely on youth team no and as senior na no esi assure me say mid season no kwa wie we ni bia transfer window ni bie na ye nkofa bebre no ampa ye de we say oyo ye target ni nyina no enti na esi tie no na ye ya de hu jimu ye scouters ahodo 3 no nyina the recommendations by which is the only there by ya so recruitment team so di akire a review the omodi aba no status na ye nyina ma ebi krampo de ya ye di akire ko hwehwe players na nkasa enti ewi akire no ye the Prince Bedu a we ye defensive midfield every nations ebe kai ho ena Yakubu Dogo Prince Bedu ba ye anu wa munim coach kura so be frere ya Yakasu ena Dogo so ba ye enrechi ya muhu the performance from Mid City Dogo free Mid City or a forward line into ono so aba be kai ho then the surprise the detail will be ya baba ko a ya no ko amano ne ewo Libya a no si aka wo ho ya de to no ma no ye free Morocco no ne de wo ma wo na sesei nyoma kakra bi enti no ya sa kofa na ba omo de na loan ye 6 months so on be boa ye if say ye husi ye nimu no ye hiamboa abetamoa enti Albert asaba or be boa to the end of the season ama ye juma no ye target ni ye aim say ye beje league no any FA Cup no ye de ye mpa ba ye da ho gina ho say betini achi ye betini achi ni mi no nyina ye nko ba bia afa ni abo 18 matches 19 matches afa ni abo 19 matches de aka we enum no doso enti ye say ye de da ho gina ho enti ne de Albert aba no ochina obakuru ho waba beduru Ghana enra no ba beduru Ghana eni ama no yi say on fan relax ocha no papa obesi kumasi ase a obeto an training so enti Albert so aba beduru na mo amunim so say ye players bi a eni ma ni oba bi nti eja omokwai ebi ne Samotenedu enya ni chiche mu ne pa ho ma obi ate no aso obi akọ ba bia sesi wa akọ ni brekum Chelsea ena Joseph Ablos so ono so
wate no ho ase a ɔno so kɔ ne ba ne nyinaa yɛ nneɛma ho nsɛm nti discipline a yɛpɛ sɛ yɛde to players no mu no ɛno mu nti nneɛma a wɔn kɔɔyɛ and yɛama wɔn akɔ yɛne obiara ni asɛm yɛne obiara ni ayi biara and we are also ready wo a wobɛpɛ sɛ bi a wobɛkɔ baabi wobɛkɔ akɔsiki ayi biara no yɛaboaboa yɛn ho ɛretwɛn wɔ yɛayɛ ready for biribiara na players so a wɔn contract aka kakra a ɛyɛ awu no a yɛrenew yɛ no yɛgu so ɛne wɔn ɔka ɛne wɔn ɔka paa obi te sɛ samba sei ɛne ne ka sɛnea ɛbɛyɛ ɔbɛrenew no contract ɔno ara ato n'anum tuo sɛ ɔpɛ sɛ ɔyɛ ɛyi ɔrenew contract no ma yɛ ɛma me ne ne new agency management foɔ no ɛdi ho nkɔmɔ sɛ sese a window na close no koraa no yɛpɛ sɛ yɛne no renew sɛnea ɛbɛyɛ ɔbɛyɛ biribi a yɛdi ho nkɔmɔ nti ɔno so egu so then Kamara ɛna Peter mu nyinaa yɛgu so ne wɔn ɔka yɛsɛ wobɛtumi akyekyere pɔnkɔ no akɔ nsuo no ano nso ntumi mfɔ so no sɛ ɔnom nsuo no nti ɛyɛ akorɔkorɔ ɛne kasadɛ ɛne kasakyerɛ sɛ waa wohwɛ baabi a wofiri ba ɛne deɛ kɔtɔkɔde waduru na sɛsɛ wofo sɛ kɔtɔkɔde waduru lamplight mu na wobɛda ne wakyi ama yɛ a yɛdu hɔ no na yɛntumi nya a yɛbɛgya akwan ɛna Kamara soso nso yɛgu so wɔn nyinaa wɔn die yɛwu nyinaa yɛgu so ne wɔn ka okay na ɛho sa adakɔgya akyi nso dwumadie bi kɔ so ɛpɛsɛ supporters nso ɛte deɛ management ɛyɛ lɛɛ meda ase adakɔgya akyi wɔn ahu nim sɛ yɛwura yɛ life patron otumfoɔ n'ankasa na ɛyɛ ne project ɔno ɔyɛ n'adeɛ a ɔno obiara ne mpɛpɛrɛhu bi ɔno obiara ne biribiara mmoa a n'ano yɛsrɛ supporters wɔn mmoa a yɛreboa yɛ wallen no ɛna yɛ appeal to supporters a ebi mu boa sɛ yɛnyɛ walls no yɛto ho yɛbɔ ho ban efi sɛ yɛhu sɛ ɔmo dwi kwan ne kwan no bi ba yɛyɛ side hɔnom no ɛna akyire hɔnom nso no na sɛdeɛ sitie no nti na wɔ sɛ yɛbɔ mmɔden to wall ɛfa ho nti egu so a yɛto wall no nti yɛbɛsa asrɛ yɛ supporters foɔ ɛne yɛ companies ne yɛyi nyinaa sɛ ɔmo mmra na mɛyɛ adom na mo mmoa yɛ ne ntumi nto wall no na biribi wɔ mu biem koraa wobɛtumi ayɛ ɛde aboa ɛde asupɔto yɛwura dwumadi a ɔyɛ project a ɔyɛ ɛwɔ adakɔgya akyi so a wobɛtumi aba na wabɛboa no wode biribi abɛboa ntɛ deɛ yɛyɛ hie nkɔmfa no ɔkye no ɔno ano ɔyɛ n'adeɛ ntu wɔ takusi mpoa bi koraa ɔde ba a yɛbɛgye ne yɛde asɔ kakra no a ɔno so kakra ne yɛnya yɛde asɔ ɔno so deɛ no so ne yɛde ayɛ sɛ yɛwura adaro ma waboa yɛ ame ayɛ second pitch no seesei hɔ na yɛ movie a yɛretrain wɔ a wɔsɛ yɛ first pitch no so sɛ yɛyɛ ne asiesie yie ma second pitch no yɛwie a standard no bɛtumi aka sɛ meet all pitch no deɛ meet all international standards ayi a ɛyɛ yɛhwɛ apɛwee bi na saka yɛtumi ayɛ stance bi ɛwɔ hɔ no ɛno deɛ future project ne ayi a yɛde to yɛwura anim sɛ ɔbɛboa yɛ na yɛtumi ayɛ no so na sɛnea ɛbɛsi akɔ supporters bɔ mbɛnya baabi atena biribi a yie biara bɛtumi akɔ yie then you circle 0014 project gym project no North America for project no wɔn mu ne wɔn ahyɛ aseɛ wɔn hyɛ aseɛ du baabi na kɔ sɛ August mu na wɔn yɛ sɛ wɔn abɛtoa so ne nyinaa yɛ ntoboa yaa ɛnyɛ baakofoɔ sika wɔn ana wɔn gyegyegye sika kakrakra wɔn de ba bɛso na ɛyɛ na wɔn si ɛma wɔn mmerɛ kakra ne yɛhwɛ sɛsɛ a aba free August no de kɔ September na wɔn si December wɔn bɛba sɛsɛ yɛtwɛn wɔn sikagyeɛ ayɛ ada ɛna fam saa nti yɛtwɛn wɔn ɛnum sɛ yɛn wɔn di nsa wɔ so nti wɔn bɛba aba abɛtoa so aduru baabi a yɛpɛ sɛ wɔn du na yɛ. nti sɛ wɔn bɔ wɔn mmɔden paa yɛ North America for no wɔn bɔ wɔn mmɔden papaapa yɛda wɔn ase yie yɛhwɛ sɛ nea taama sika wɔ hɔ ɛne ayi wɔ hɔ sɛnea ho keka
any attention of the ma project na wotumi omunya mmoa ne sika ne nyinaa bibia betimi akoso ye bekoso wawa enti enya abotre ma omo aso omo boabo omo amne so omo ba no omo ko ayiso a omo beko in full force na other supported groups no so we are so ntumi hwe baabi na bibia obia fe so betimi aye bia no omra na mbesom na momwa esi enso ni nipa ne wan eno ane ya Kotoko ya eno ane support samota echi eno ane wo amode yekoba nyina na me ba besi so biema ye ekakwa ye fabu sensosi wadaroma fabu sensosi ya enim se ni esitie fabu sensosi eye ntoboa ahodo a efi supporters ho ba ye relaunch ye no na yehu se nyoma bebre beko anim enti egusu a ye ejije ye try means bebre ye hwe se de besi aye da na no na supporters group panyini Chairman Solomon Ofosuwa rewo edebetu enim se on person mo boaye na yese fa enti ba bia dia ma omo say on mobilize with the collections no and omo beye supporters no beye and be on promotions and mobilizations no enti no na supporters no ye enti nyese supporters na agi adwuma na ye nyina eguso ye koba ene Gimatech eguso ye technical aspect no I say bibia what technical mu one computer sem eno mo ye collections no mo ye ibia e ba Kotoko ho no so mia me ne lawyer dimu enti nyese musika ko ba bia sika no e ba Kotoko ho e ba mia me ho with my profession as a chartered accountant and a lawyer so the and a yeshe no bia distributions near ibia beba and course any si penno de enti enim say supporters leadership na ba omo bo hu de ro ne de betimi akosoro na bibia yehwehwe no yensaka obia ba on board contribute a em say projects ni nyina ne ade bia no ebetimi aye enti yesramo mo nyina mo nkabo obia nkabo na mo register for abu census no omo na no so ne ye exercise bia dormant accounts ne de ba ye no ebi kodidi ebi mo ani age ho yesramo chopper dibem ne de mamo madaroma ya set platform bia ye reverse those entry ni nyina so wo a opese say ma wo no ene ayi no eguso ye refade ama obi also watro ampa no ne refi no ho say na ayi kura mpo oyifi mu ye ma no nti so no so ama ye kwan ama ye tete no a ekoso enti nyeso obi a okọ dormant bia no na ne buafu say on pese ne buafu say ya sa adena ba no ene obi a ebi maji atuma ye do maka on board so ebi mo so so mo mpe due to one or two reasons ene ye personality no enti ni enka masem but ya refund egusu ehwe aye ya hyehyeye edo musika mo. Okay, you are that's is it what can some be bring what share player performance what share adagoja projects what share the fiber census the youth team and just anobaba na ade bo supporters has abi omo hwe wo efa league ya yeboni Africa boy Kotoko the man say competition be go be han they started as the favorite in say nyama mo ade but encourage my anobaba na ade ma wo say omunya didi Kotoko no na botutu nyama ametim na fan tuma pass afra me da say mo hwe senia silence ayaye ene hihye ya ye de to akwa mu se league ni FA Cup die e da ho da ye ni mu a eno ntikura ne akusa akofa abetamo a e de naba every ye hu se ye ni mu ho no ye wo deficiencies kakra wo ani mu ho enti ye de abetamo a aba abeka ho ya sa de dogo Yakubu soso aka ho se de be o mo beka kwa mu pokuru dozo ho a na
bibia yepe no etimi abifi ni nyina ye enim se akire ho de ho ye solid jomudi eto da bia yi kakra na eba but enye bad eguso efifi wo so de principal du ba ye di yehu oba be kan adabo hu last time oba kan adabo yehu se de efifi ni sitie eguso ye entiano de mama bamum bukra league title no sinam sika no afeni abo 19 matches FA Cup no so yeguso ye da ho gina mu entini nyina de betimi aka cho say ye da ho wa reshimu munya reshimu enta monfan paibo enta management ne technical team echi na ebetimi agi empa ho enka echi ebetimi agi yimsa yura ana asoma wo a nyina oda no yeduduma supporters nso emma stadiums se de ne nim titino a parod for the babu faso ma straight no e koso ma sika so betim so de wa stadium attendance at kofem kra you who say that ampa lawyer ampa mira tambia na ninju hu say ye bo matcha obisa your command report be as the antipa na ekoso asese supporters no mumba America say aye de be supporters yi wadaroma ye damu yenim so kotoko ye hwe Ghana mu ha ye ne wo supporters dodo wo de mumbra stadium no mummeta echi se mu bakra na mbo hu dometa echi a player team no kra wo bakro be bohu ebi ni se de ekokoto ye o Morocco omu supporters wo chese ultimi nkakra mo amuhwe African Cup yi mo hwe sene sitie unya ba bi kra mfa o ti wadaro makotoko enu se ma yebi enu se mbetimi aye ewe de nsadansa yam mumbra meta echi special appeal munti kra mpo na enumre yi ma mi di akire se me ba na enu ma ya besrem se mumbra na mumma mehwe ye matches enu se matches ni bi wo hon ma nyoma bi ha ensem ha pa ensem ha na anu yi de ekoto ye obibi ani ye hwe mfie ne nsa na ntemu ya atutututu ye pa bibi ani tembia ye beko bia no chese asem kosi wo last season ye call ye match ye call ye hu se dia e ba ya even ye security officer amafo free fence so e ba inner perimeter e ba be attack no a police fo ne fire fo nyina so on mudimu pie enu sei efefo o man ka ho hwe e se me yesa me ka na lawyer mo se nya botre enu na adidi mu a ba be sisei na no e call ye ya go last 2021 ye bu couple of match Julia ya enu the same thing no dey ye nicking facer oye bi and other matches no